Exodus Tidung Konon. Da Israel for sim free Misrim as assesuo no. Ne bosomia etosomien sanso pepepe na wudru Sinai sreso. Na wotufi refedem no. Wo ba Sinai sreso be kire nsraban esre no so. Na Israel kire nsraban bepo no anim ho. Na Mose froko Nyankopon nchen. Na Erade free bepo no so frɛ no sɛ said ye ka kire Jacob fie na ka kire Israel fo no nie. Moara mo hu de me yo Misrim no ne said ye me so amo akode entaban so. Na me de mo aba me nchen yi. Na afise mbetie me ni na modi mapam so a. Ene mo beye me ahode afri aman nyina mu. Na me na asase nyina wo me. Na mo de mo beye me asofo aheman ni oman kronkron. Yenum ne nsɛm a ka kyerɛ Israelfo. Na Mose ba be frɛ oman ne mpanimfo. Na ɔde nsɛm a Awurade de hyɛ no yi nyinaa to wɔn anim. Na ɔman mu no nyinaa bua prɛko sɛ Ye Awurade aka nyinaa yɛbɛyɔ. Na Mose sane kɔkaa ɔman no nsɛm no kyerɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ hwɛ me de mereba wo nkyɛn mununkum tum mu. Na sɛ me ne wo kasa a ɔman no ate. Na onso wagye wo adi akosida. Na Mose ka ɔman no nsɛm no kyerɛ Awurade. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ kɔ ɔman no nkyɛn na dwura wɔn ho ne ɔkyena. Na ma wonsi wɔn taadeɛ. Na wonsiesie wɔn ho nsie da ɛtɔso mmiɛnsa no. Na da ɛtɔso mmiɛnsa no Awurade besane ɔman no nyinaa anim aba bepɔ Sinai so. Na bɔ ɔman no ho hyeban. Na ka sɛ monhwɛ yie na moamforo bepɔ no anaasɛ moanka ne hyeɛ. Obiara a obeka bepɔ no wuo na obewu. Nsa biara enka no. Abo na onsi no anaasɛ agyan na ontoto no. Abo nipo orinya nkwa. Sɛ wɔhyɛne totorobɛnto no twimu a ɔmforo bepɔ no. Na Mose sane free bepɔ no so ba ɔman no nkyɛn. Na odwira ɔman no ho na wosi wɔn taadeɛ. Na ɔka kyerɛ ɔman no sɛ Munsiesie mo ho nsie da ɛtɔso mmiɛnsa no. Monkɔ mo yerenom ho. Na da ɛtɔso mmiɛnsa no anɔpa no. Aprana ne anyinam ne mununkum duruduro ne totorobɛnto ne a ɛyɛ din yie ba bepɔ no so. Na ɔman a wɔwɔ nsraban no mu nyinaa ho popoe. Na Mose di ɔman no firi nsraban no mu kɔhyia Onyankopɔn. Na wɔkɔgyinagyina bepɔ no ase. Na Sinai bepɔ no so nyinaa bua wisie. Ebise na Awurade nam ogyam asane aba so. Na ne wisie no tu kɔ soro sɛ funu mu wisie. Na bepɔ no nyinaa woso biribiri. Na totorobɛnto no ne kɔ so na ano yɛ dinara no. Mose kasae. Na Onyankopɔn de ne kɛse agye so. Na Awurade sane ba Sinai bepɔ no so wɔ bepɔ no atifi. Na Awurade frɛ Mose kɔ bepɔ no atifi. Na Mose foro kɔe. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ sane kɔbɔ ɔman kɔkɔ. Na wɔnhwere mu ama Awurade nkyɛn amɛhwɛ. Na wɔn mu pii antotɔ. Na asɔfo nso ɔbɛn Awurade no nwura wɔn ho. Na Awurade anto anhyɛ wɔn so. Na Mose ka kyerɛ Awurade sɛ ɔman no rentumi mforo ma Sinai bepɔ so. Efiri sɛ wara wabɔ yɛn kɔkɔ aka sɛ bɔ bepɔ no ho hyeban na yɛ no kronkron. Na Awurade ka kyerɛ no sɛ sane kɔ na wo ne Aaron mforo mmra. Na mma asɔfoɔ ne ɔman no nhwere mu mforo mma Awurade nkyɛn. Na wanto anhyɛ wɔn so. Na Mose sane ba ɔman no nkyɛn bɛka kyerɛ wɔn.